Kofi Annan Oma na nimra ne ho so for spiritual side. Me hunu nipa num. Na ade a me hunu se panyin ne ye adwuma wɔ ni studio na pre. Meja wadwodwo Kofi Annan. Yes. Bible ye Nokwafo epo a nipa bi abo wɔ panyin ho osunsun fam. Me pese me hunu se ade a me hu ye Str0ké se wote adwumam kasa na pre ko pe wadwodwo no se ye no kra te saa. Tware kɔ me nsabonkum so. Se eye Alright, then we shall form maybe I will be at the walk over Poku 1 TV on the Guswa Ocean. Prophet now quite like Shawanyaba Bedu, the great Agra, creator of for Ojaframa, soon or the year, one day waka. I will show you some privileges on the Oso and I in so before or the year Juma. Now, on not our Nemaho, and to obey for Bon Samson and Nipple City be also one and Maswan, so I didn't be a shame. No, I didn't get any bread and bite. But there will be a shadow, so I never let it down. So, number and national. I did the great Agra, prophet and quite Elisha. I did what the Bible will go for you, you may move. Any answer to your crap. Or you see that was studio, I'm calling China, SH0CK, Cassano, Ase, now a neighborhood who soon be a far embro. Now also a young hunter said. I'm going to call prophet now quite Elisha. ya betu The great Agra. That the G. How be our Adura. Or the next watch here. Oh yes, oh yes. So who does you know the akotare the bad man ya you? Son or say ba. Yeah. Adeɛ baako ne sɛ ɔwɛmfoɔ ɔne Awurade. Yeah. Just abrɛ bi ayɛ nam a akotade ne nka yɛ ho a yɛkɔ a yɛnkɔ. Aha. Na ɛbrɛ so a wobɛhu sɛ Elisha ahyɛ n'akotade a ɛyɛ ade kɔkɔɔ no na kyerɛ sɛ ogyina ɔko ano. Na ani braba. Okay. Nti me pesa me fa saa akwanya yi so na me chia Elisha ma nyina bi biala wo hwe me free me sra somdue sre yie sre nhyira sre bambo de ma wo se abosomi nsia akai osoro omfa wontwa na eto de den a Awurade nkura wo nkwam no say last month ni o Kofi ye free we mu a yes ye free we mu a e na aka abosomi num ye free we mu a aka num ti me sre nyame bambo ma de wo hwe Elisha bia afa so no Kofi me waha because of obia na ni da aswasa obia eye ne se wonnom aduro ne womu obia eye ne se obawi ase kora beye den obi hwe Elisha onim botaye nti a obawi ase but wo frɛ me na kwa Elisha agra honhom a wode me nam no obema na hunu botaye nti a obawi ase okay yes every Bible say ni ngwe one de wonne udin ni Awurade tumi wura kutala bi agra ujamframa dim na mefrɛ osoro fa me so kasa kire wiase ne amaman adom no nti amen amen we shall for the great Agra ye share dwumadi na say susu mu nkomo na de nkofo the questions be abreme na de metro boss ye abie mako abusa no na wayi na susu mu ade enti bia waso wa odo question bre bia na waso na betu die wo obeyi ano ama wo so hu kwan a also fa so na abo ama bia so ayi baba e nti na nipa bobra o mu ni ho ano ye dika Kofi baba e die na ma nipa bobra o hu ni ho ano Kofi edi nkai no ewiase onipa bia peyeye na so onipa bia dodo na mpe na kade because seven yedie ne kwaiwa okay tine mpanifo ka asemi se edafem anko obi afa yedie ne kwaye den ewa nti onipa obobra na wasa besi nachi obobra onhunu ne ho ano there is a reason okay not just bibi na yeden ewo ho ti wo ye obi a wo hwe na kwa Elisha ebia na wo mofrase wakasa atia panyini bi ama wode nano aka mususem bi ayeden adi wabrabo achi kasa ni bi ne se wo unhunu ho ano da yeah Kofi unhunu ho de ben ano da nto sa nipa we yetam wi asesika nyina abesi wanim still unhunu wi ase anigye
ensu a eni anwea ene befa wo Kofi the person me busa say ensu be na wa ate asefo asase ensu a eni anwea nti so obi bie na no ka to say ensu a eni anwea befa wa eye duabo Uyo obi a wo hwe Elisha obi aka akere say ka hyen koduru emasum nyeden ento kwam O maame o papa wo nua bi o nana bi wabie na no aka akere say wo bebre kora asene me o bebre kora yeden asene me Kofi Saka sa mebobo so nyina ye ohawa eye musuo ema nipa enti sa wo mofrase o maame o papa o nana abontesu ni bi akasa ansem yi bi ato abrabo so a ebeye den se obede ohun wiase because me ka say ebia efia ye wo betu mu no enye sikanya fie ya wo ato ohia abusua bi wo na ya sa ka mususem ayeden ato abrabo so Kofi obebre and what the Indian say crowd. yes enti wa wo hwe na kwa Elisha minim situation na wo minim wo how bia wo minim bre bia wo bre for now beto frey Elisha ba bia wo how ni free mema wo hunu na mema wo hunu so a agra ne ojam frama wo de me nam no obema wo free sa wo how ni mo Oni se obi wo crowd wo obi shia free shia bi mbre bi ema nipa ne eka asembɔ to no se bia ne wura fi kura yes obi wo crowd ne mofra bre na obi eka asase to wo ne nsɛm ne bia wo ni sa de mani na aye nipa ekra so adwuma ho Kofi eye adwuma na de enti eye adwuma ni on say ewo Bible mo say there is time for everything osenkafo neka bibia yeden na wonim say enkom hye there is time for prophecy ye wo bia wo hye na kwa Elisha ne mofrase ne ye hye ne ho nkom so obetu kwai onyini ye ampa watu kwai beta kwantuo no mu yiyeye onhunu ye Gobi ye tu kwai se ye kope bibia bafie na anye sa de otu kwai na so obi atena kwantuo mburu 25 years 15 years 10 years oninkrata ono so abrabo onhunu so Gobi can you believe say me ni obi akasa wo US awatena US 46 years oni plot to crowd Ghana 46 years plot oni bi ofie 40 anye years kitu ha 46 oni bi ofie be Kofi obaji edi so se obi call akwantuo within 3 years wanya nkrata abafie abaye Agyapade asi wo esako we ma wo hunu se wiase bibi yeden ewo ho umi eno nyina moja wo mu na shebre nyina asoso nyeden enyepe ntu yo bi a wo hwe na kwa Elisha o mofrase na ye hye wo nkom ubetu kwai ubeye nipa kese ubeye sei akwantu na bam na wo kese ne wen uyiye ye ne wen me kase bia na wo hwe o ma me hwe papa wo na wo hwe abusua nyina wo nua no me ko school wo na obia ha wo da wo so nenso niema ntene se de wo pe enu nti na Elisha se eto de ye de ye frɛ bema frɛ na kwa Elisha baby biara wo nipa de won nsem srade akoto me efa de aba amawo onipa biara wo nimo ha wo bre wo bra kwantuom for so many years a wutu kwai wo hunu anigye da nipa wo nimo ha wo bi no frɛ Elisha me papa nyehwe abone nyehwe Kofi Elisha fa bone nche die enti na me fa bone nche die enti a me fa bone nche ne se magya so ye onyame a ne maye din kai oba ne se ogwama na ne maye toso mienu no oba ne se awenade edi enti na Awurade ka asa Kofi onipa da sani ye onipa oya ade ne na de che na o che na obesa ye bie enti me mfa nche wo ne na o che na wasa ye je me ka wo ti ase onipa kronfo wo che na o se ne nko a eso da bia na owia uhu ye nti no se ne nko a beda bia na ode ne nsabo usikam na wo wie sika no dakopa a wo che no o se ne nko a na me ye enti onipa bibini ye nipa Kofi ofom wo ne na wo de che o che na obesa ye nti na Elisha se me papa nyehwe a bone nyehwe enti se oye wo maame se wo ba se wo yire se wo nua bi wo papa wabusua bu nipa bi ena de wakoja obi na asama wa ma abosom nsuo ni nwia
Baby biara nipa de wo ho ade akoto. Me wo frɛ Elisha. Me ye honhom frɛni. O mfrɛ me na waka wasɛm. O frɛ me yesunsum a ɔde me nam no. Ɔno na bɛka wahi ntasɛm a ɛwɔ hɔ nyina. Na me ka kyerɛ wa na me nwie sɛ honhom na ka de ya ne wo sɛ honhom ne ye. Hey, Major. Dabi. Yes. Kofi. Yes. Okay. Men kasa kwa. Tumi nye kasa. Oberefo ene de waso ahwe. Frɛ na kwa Elisha. Then you see say tumi ye den ewo ho. Mami Musa miema miensa na minka mu nye ne baako. Yes. Bema wo pa aware wa bresa wo nye bi. Nye se mari onya ema o. Ema de wo pa ba na wa de wo ntene. Yes. Oba bi wo ha wa ko aware akọ o pese be no ba na akọ no be ka se o be pese no ware wo. Yes. Yes. Nipa ne ma. Yes. Ye dika ye to so mi no. Oba bi wo ha o nse anu apom. Yes. Ono ko ade ya frumu abamu aniji a wo se de nsaka wa asase so no. Akora de tibi betom aso wo mu a na akwa ne ko obetra asase so na na nije wie ne pay obi kura so pa bi wa kwa ne sanka anu so ye mienu afei ye woni pa ba ku wo so a ono so se bi awade mo nije a de nije onye bi da ani se be ni bi na bi ba so be nya awade mo nije pa onye bi pa to sa me ma me sa we e de ba kwa ba so na nipa no wo sa ati bi be fa so yes akabom Kofi me da wase edi nkai no ya wo be ma bi wo ho no mo a ebia efie nipa wale no eka fie nipa e be ibonsam okay obetumi aye wona na obetumi aye wo fa obetumi aye wo busu apanyini obetumi aye wo maame obetumi aye wa nkasa wo ba wa wo no na wo ware wo honhom fam okay nti be ma opese woni oba atena nya asomdwie na ono oba bia atena na asai ono oba bia atena na akasakasa ba ase onya ni gie ma awaresem ebetimi kura ku be ma ye because obi a wo hwe Elisha na abre bia sunsumbone obehu bia sunsumbone no abeda Kofi obe ma be tofem ebeduru brebi osoro amoa wa ye de pipe ne beto obe ma ye oba soso akofi onyinsan ana asai ebia nsa na meka kasa boni anu asem Kofi oba bi ho na onyinsan na esai ya bia ne free ne mofrase da bia Elisha meka asem se oye oba odi 26 years 7 years na won ware ye na wo ko ware 30 years 40 years a eno nya ware okay because oba the age of 25 26 27 na wo se wo ka waye den ehye wonsa utwa mu 30 years a wo ya abrewa wanyini sa ba na twam bema ana wonya 30 years a wasi ni mbrant bremu wo so ware but oba ye 27 years for spiritual and physical nyina Kofi obi a wo hwe na kwa Elisha sa wo ye oba sa wo ye bema na wo ye bema na wo bema ye na atofem wo ko oba ho na wo ho adodo wo yere okwa abontesu ni hu ana wo ho asore yisunsun mu ade oye oba ukuna wo ne te oba wo ho a unya feelings bi ama no beto okwa abontena uhu bema ho fo na akọ ne ho de a na onya atenka bi a ene ama saa bema no eye tumi bi na eye wo saa oba unyinsan ya na asai unyinsan ya na asai Elisha se frɛ no the wiase bibi nsikwa at the same time obi a woye onipa papa na wode bone atua wo ka frɛ Elisha na me ma hu the reason tia woye nipa bia papa na wode bone ada wase Kofi me fasa akwanya so kasa che de wo hwe Elisha bia se e wiase mpanifo se nye de ehye nyina na yesika so ya brante o ya baba wa fe ni wasi so ni wahu bema bi na opesa wo ware no wahu oba bi na opesa wo ni tu anamo mpanifo se wo kwa awale a busa friend akwa Elisha na me ma hu the right thing to do okay enye nyame na ebe yi ba ma onyame wonyi ba ma obi beto fra Elisha nipa ne ye wo da ache boafo a mema wahunu se wo ye wo da ache boafo minimum obi o wale wo bi within 2 weeks no bada yi kawana to
Bema yako bobo siya over 2 billion. Ako wale. 2 weeks. 1 week in ABC. Wa yi kawana to se won wale bi. Na bema edi ne sa aguliti. Bosia okoje ye kra wontwi ai. Eka ni nyina ye kwa. Nti bema wo hwe me oba wo hwe me ye mfiti preko pe empo yese. Moja ne beba. Oba bi na wahu no a ko ne ho abusa. Bema bi na so obe wale wo. Hwe bema na chi. So wo ma wo akire. So oba ne so wo ma wo akire. So odi bibi na asie wo. Oye oba ukunu ye bibi wonte ase frɛ Elisha. Ye bema oyire ye niema bi a wonte ase frɛ Elisha na mema wuhuru die nti a oyire ye saa niema no. So obi di asɛm ato hu nipa bi so. Sa ade bi na wo hwɛ ani mu won sanka. Wanya court issue. Abayama ne asɛm bi na wanya wo pɛ me say case ne ma wo. Frɛ na kwa Elisha. Ade biara aya wo dadwene na eboro so a wuhi asefo frɛ Elisha. Okay. Na me ohuma wo de me nam no. Obedi ama wo. Okay. Yes. Ade bi wo wo brofo. Na ne brofo din ede pa. Yes. Nanso eyo wo se ade kese ede manipa. Yes. The din ede promise and faith. Utie di no akono. Yes. But utie di eye pa no a ese di pa bra. Apa wada wo ma. Bibusa wo. Promise and faith be we ni pa makwa ten esi asesi a. Yes. We be 8 promise and faith da wo so. Yes. Na no kwa efiri hifa because ye nim se nyankopon na ye da no obo ye ye no. Wan fa sa de na nche nipa wo fa nka nipa wo ye de nya betra sansi so a promise and faith de so kakraka obi hye ye go pa ye ni baje ade be kira nipa ne be ya ade na man na afeli ehi fa sa ni Kofi. aba Me da wase. Edi nkai no. Onyame obo ne soro bo na saase a ode ye betena saase yi no. Ni di baako ye frɛ no wose ade ayo. Kofi. Onipa biara obi hye wo bose me ya ade we ya ma wo. Na ade no wantumi anye bia no na kyese wo saa nipa no oha obi di wachi. Yes. Because that is the reason I make out say onyame obo soro ni asase ni di baako ye frɛ no de ayi. Kofi. Se obi hye wo ba onipa no ye wo tumi ye frɛ say commanding spirit. Okay. Onipa no kasa eye nhira esa ye nome. Nti obi ka asɛm eto wabra boso na ya ade papa e wo se usunsum connect to ade na nipa na ye aka no. Okay. But the sense of how be di wo achinti no de nipa na no aka ye papa no entimi mbam. Obi a osunda ya na ewura fi. Obi nhya de bo man sentiment nka de koro. Okay. Because nyame kasa ne ho a onte. Obi a oda na be man na beda. Obi ntumi nhya ne bo e man ntumi mbam. Obi a sebi ode ne nsa ewo ne ho. Obi ntumi nhya ne bo e man nem. Because sa niema we nyina ye niema ahohom bone na eden eye. Okay. Na esum ni han so nye den edi twaka. Obi betumi aka cha sa ade eche ya abrabaji anopa. Ade eche ya anopa pa abrafie. Kofi. Ade eche anopa no ho no. Obekobeka no wa cancer foforo. Sada no so anadwo ade eche am wa kono tumi no bedai. Opepa ne mapa eba. Obi a ohwe na kwa Elisha ba bi edipa nyina nam wonam ane ntentan ato ahekere wo. Ye osi akwai. Adepa bi antimi ma wabra bogu da. Uti musa adwuma wo ye wunya sika pa so hu de beye esika na firi wonsa. Obi biara wo hwe na kwa Elisha 2024 eye nshirafe. Okay. E ma fi we nkwa wie ye ma won ka say afeboni. Afeboni eni ba bia. Onyame obo ne soro bo na sase no o se nne ye dapa. Nti free afi ya hyase be si nei adechie bia ye good day Kofi ene good day enti se free ne kosi afi ya wie ye na ye good day a eda ben ye se ye eda pa bi eza wa na dan be ye bone ama ebe ye bone ama wo. Okay. Nyame wa hira eda bia ya adechie bia nyame ya hira saada. Okay. Enti wa wo hwe na kwa Elisha wa bra mo besi wo yi a ejina wo so ene wanam otuo untumi ntena sese nhira mra na nhira ba no unyo onyame onyame no okasa ensi na asi better sansa unyo onyame na wo ye onipa nti no. That is the reason why you need spiritual father obekasa wo egu wa bra mo so. Okay. Sansa unyo onyame nti no wo hie sunsumu agya sa bre bi obekasa ye den ama wo na niema pa bia ya wo de atimi aba. Okay.
Na how be a eba wo so atumi afiri wo so. Okay. Yes. Me ji abayisam di. Okay. Me ni se bayi wo. Yes. Cause bayi ni. Hey, Major. The etutu nipa no say ye honhom no honhom ba ya. Yes. The bonsam to me because bonsam. Yes. The demons aso di me so wo we na operate awo honhom mu di tie nipa. Yes. Okay, yemra. Nipa bi a otete afiafie mu unim se obi tu kwan na no tese ba ifo timi nya no. Aba. To omo Na Kofi, mame nka asem we nkyerɛ wo sɛ. Wo mu ɛwɔ akwantuom, abayifo ye wo mo kyɛ wo mo ɛwɔ fie. Enti mo adwene nya wo se wo ti akwantuom pe. Kofi. Me say, wo mu ɛwɔ akwantuom, abayifo ye wo mo kyɛ wo mo a ɛwɔ fie. Ɛdi enti na me kasa. Kofi, abo a efre ne se mmobro. Owo fie. Oni nwuram. Enti se wo ma yi mu, na wakọ abrochira, eti se de owo fie na wakọ afuom. Enye ho na mmobro wo. Nti me kasa che de wo hwe Elisha se, tumi a wo ma yi mu no, se tumi na wakọ ntu. Na se wo edi abayifo betumi ayewa. Wa ye den? Word. Kofi. Yesi di pa wo ni so ohye. Aba. Na ni ati. Dabi. Before di Dabi. Kofi. Mpedifo ka asem bi se enye anihahan. Ne de ko appreciate. Nti se wo se wording. Enye manim. Obeye mre. Kofi. Yemfa akesesem ne mi ye macho mi yese. Na nka na Kofi. Ubewu be matenten gram no wa macho. Na odi obofo achi, obo ne ho bai. Se nko na oye strong. Oye nipa kese e wo se kasika ba ho toba njira ba. Eso na obehwe na o guide obi na bosome so a hwe nanado hwe machofuo ne akuku damfo a edina nado achi obi e mega odi ase enti yemfa se mani ede woni ede usa ahohom ani usa. Okay. Tina be hu akora bi small boy kekete na oye skani kese na akuku damfo na ede guide no. Ti tumi emfase mani ede ho. Okay. Tumi emfase mapegya ndade obedwo. Na se bayifo onse nipam. Aba. Onyi nipam se we de bi ntumi no. Kofi. O ataka no ata. Kofi. Baba. Baye te se abo aye frɛ no ewansna. 7. Ewansna. Kofi. Baba. Udi koko esi hono a. Abo aye frɛ no ewansna. Koko udi esia. Ewansna nka se mi koko we nkwa na we de me nkɔ ho. Koko miensa ni nyina. Obekɔ bia ho. Enti tumi aye frɛ no se baye tumi no onim obia. Ne de ne se oye osefo oseyade. Ne de ne se ono de adepa na eba obese no. That's the reason why in the Bible says Satan ne de obai se obewia ne wakum ne wase. Enti baye enya adepa. Enya de yie baye yade a ese oye osefo oseyade abrebia. Ni dwumadi no. Enti se obi wo ho na bayifo ase. Hey Major. Wasei na dwuma, wasei ne yema, wa mu abofo mu a. Prophet na kwa Elisha obi obeya masa. Ninti na mewa ha. Obi a ahonhombone e operating in life. Obi hwe Elisha otewa na ote ni bi. Tumi bi kasa wona dwen. Obi wo ho a otewa a obetwa nani na so obi frɛ no, obehwe na obi ani ho. Obi wo ho a wona ma asɛ mobro di nachi. Obi wo ho no ma wona mo a ote adwumam ɛso ohu di obɛyɛ na ne ho nyina asɛe. Kofi obi hwe Elisha ohoro mana ne yemahye no. Obi ohoro ne yemahye no. Obi boldin. Obi de wagya ahwehwe. Obi frɛ wo kra wo baabi. To bi biara wo hwe na kwa Elisha ade biara ɛyɛ spiritual ohawa hante wabrabo. Elisha se frɛ no. Se tumi bi no akɔpɛ mo afiri de ho na wo mfa akade enkoye na tumi ne da wo ka. Elisha se frɛ no. Me agra meni nsuo. Ja. Meni tumi a Meja oti asefo nyankropon de ama me a tumi a mede nenam no oye nsuo bɔfo. Oni agra. Na ewiase ye ka tumi a tumi nyina ne kandifo eni nsuo. Okay. Mami emusa saade we me ye sure me ne wo eba studio ansa na beba no friend. Yes. Ana aka tem so wanya nipa bi hu yi. Hey Meja, yes. Na ye wan. Kofi edi nkai no me da wase.
enipa me ho no ho ahintasem ye friend no what do you call it penyi a one Canada Agyapong no mo ye expose yi Kwaku Annan na edi nkai no ade a Elisha me hu fa panyin no ho e wo spiritual side minim no da so wo hwe me a wo hwe me yie me ye frɛ me nakwa Elisha be ye honhom frɛ ni Kwaku Annan Oma na nimra ne ho so Kofi for spiritual side mi hunu nipa num mi hunu nipa num na nipa num a mi hu omo so no omo enhia omo nya yonkofafo but nipa num no obia asem nam baabi obia adwumadi a wodie eye baabi na ade a mi hu no se panyin ni ye adwuma oni studio na pre meja wadwodwo Kwaku Annan mi hu se oye adwuma e woni na preko pera ne fa ye den adwodwo yes ti se wo hwe na kwa Elisha me say oma na ni nye den emra ne ho so na wonyina yie because anamotu a mi hu no dachi no enye me si nipa num no so nya yonkofo nipa num ni nyina so mi hu omo no omo ye spiritual omo ye honhom frefo ebinom no wosoro wa apam ebinom su anamotu ye different na asofo na oye omo expose no na omo ebinom twahia ye no sa na Kofi mamenka asem nkyerɛ wo hwan na ka sofo nye bɔne meja so oye onyame anya atrenefo nti na ɔbaaye na adeboyefo ntia enti mfa nhyɛ wo tirimu da so obi ye sofo a wontimi nye bɔne nti dia mepesa meka ne sɛ dia mihu a enye na meka kyerɛ no pagyi ni hu me na sɛ me Elisha me ade a meka kyerɛ so obetie me a ɔfrɛ me ade wɔ sɛ me ma ne yere meka kyerɛ no na won sa ya kyerɛ na anya sa ɔte na dwumam wa anyale wa nka bi anhye mprɛko pɛ ade a mihu wɔ ne ho for spiritual sunsun fam no ne fa ɔte camera mu sɛ ya ne fa adwodwo meja fa Bible no kwafo no nebu sansasem na wo kana ye no pra ɔma na ni mmra ne ho so yes fa nebu ja sansasem na wo kana ye no kura ebesi na sɛ enya no kura wow Zangaria na Zangaria ye ne mo mu hwehwɛ mu Zangaria na Zangaria obuche nyame ayi yi kyerɛ no busa no Zangaria na Zangaria eli nyame o Zangaria na Zangaria Zangaria na Zangaria Zangaria na Zangaria obuche nyame aye ye eli nyame o Zangaria na Zangaria Kofi enye bibia na sikatimi ye wa adefo bebrebe wo man mu o makadem o musika ntimi nsave wo eni so ade hunu ba fa wo ho a na wagina yie Bible o ye nokwafo na kwa Elisha nie me pesa me hunu se ahintasem a agra ena me so e ka ne studio ha yi e fa panyine frɛ no Kwaku Annan ho sa ye nokre se nipa bi atu ne ho anamo a enya anamo pa kare kɔ me nsa bonkum so nipa bi atu Str0ké Manuel si Kofi Manuel si Bible ye nokwafo masam ka etoso mienu me pese me hunu se payin e frɛ ne Kwaku Annan owo man Ghana mu owo abrochima mu sesi a me kasa ya tware kɔ me nsa bonkum so owo abrochima mu sesi ya oni abrochire na owo Kumasi sesi ya me kasa ya tware kɔ me nsa nifa so tentem bonkum so me nsa bonkum so se Kwaku Annan ni Kumasi na nkrama mu na owo ene odi ne dwuma na afa so oye nipa kokɔ a tware kɔ me nsa bonkum so Kwaku Annan wɔ nkran na oye nipa kokɔ a onye nipa kokɔ na oye nipa tuntum ene odi ne dwumadie wɔ nkran a kɔ me nsa nifa so tentem odi ne ofi wɔ kokɔ oye tuntum ana wɔ ndini dwuma so wɔ Kumasi odi ne wɔ nkran me pese nipa te me nsam kan ya Str0ké Bible ye nokwafo epo a nipa bi abɔ wɔ panyin ho osunsun fam me pese me hunu se ade a me hu ye stroke se wote adwumam kasa na preko pɛ wadwodwo no se ye no kura te saa tware kɔ me nsa bonkum so se eye Kofi kwa munyo me nkasa kwa wo me nkasa kwa ade bi ani ho Elisha meka me nkasa kwa Kofi je me pese me ka che de wo hwe Elisha ne se mo ani mbra wo ho so entena wo se me de me nya obi hwe ewiase Kofi
Obi tumi hia obi. Na wonim no da onkasa ne ho da esu ohun na ebu afu no. Kasa ye frɛ ne sɛ me de menye obi ahwe, me de menye obi bekum. Enka bi da sɛ kyɛnsa wo ye obi bibi ansa na obi so abeye wo bibi. No. Enye da bia na ye bɛka sɛ wagimi. Etoda me yenka sɛ wonim nyansa. Na ewiase yehu no han na so eyesum emabinom. Elisha nie ohaw bia na wonam o frɛ na kwa Elisha. Tumi wo ho sɛ ebɛkasa ma wo. Ma wani mra wo ho so. Na dwane hwehwɛ wo nkwagye akira kwai. Okay. Abusiafo ni the great Agra prophet na kwa Elisha. The number na so na de twetwe ko. Ha ne ma ne bia da so bia no frɛ no a. Bible no kwafo be hwehwɛ mu de ope bia na afei akwankyerɛ pa wo ba wo de ama e wa so ma do. Ya me sure no tell you me din e de Kofi Poku what you know so and say na your first time no subscribe or like no comment no share. Ya me tell you job the ways. Poku One TV.